Me mo akwa ben so do ba Adom TV bedroom health tips medi e de afia amankwa tamaklo me de asede ma endpoint won munti ene ete nkomo ahodo ewe nyina efi apomde mpanifo yi ho ti wadaroma se wo yare a ya akwa endpoint ho stroke na how infertility diabetes yakwa endpoint ho or ye free scan na ma mema nyina o prostate no bra no on check ma wo. The number is 0244867068. Mene efua safwa ompo. Onesi penia wono ewo bench unit. Ene din komo yi. Oba pa yemu akwa aba. Ne na se papa pa. Yeda se ne nkyerɛkyerɛ a wode ma ye. Na ye electricity nso ahye wo no. Se na ye betumi amanage no. Yo. Emi bebe ya me ka se electricity one of the dangers na meko so aka so say dangerous pa ati say electricity ana say yinam kanea obia wo fie bia mu no say utimi hu say me main source of electricity wo henfa. Okay. Bebia ndia assignment amidi mo bia wo a wo hwe mi bia wudu fie na anase wo fie nso ahwehwe se wo main source wo henfa. Okay. Nti wo baby a wo main source ne wa se electricity to efie ho eja to enija ne to efie ho anase se ekiki obi anase eso obi mu a ese main source no na okodum no first. Okay. Nti ukodu main source ne first pe ho nyina abedum. Okay. Se nipa no sa chine no gina ho a ebetofo. Okay. Nti wo hwe main source na wudum na eno na ehia pa first. Afi wato form no. Wuni pa ko na wo kwa akọboa dia electricity asoni mu no anase ache no. Hwe se wo nso otebia etise. Esese wo hye mpaboa eye rubber. Ne to ne ye rubber bronyi se rubber so. Na pe tuhu first no na nke beka se wo mafunu na odi akwakobo nipa ko no but esi a wo mafunu no kofa wen esi a ye use machine na ye di wo fufu yi nti wo bepe ntuhu tawo enfoye. Okay. Ana ntoma enfoye na wo di adwure nipa ko no. Okay. Na wo di adwure na wie no eyi na fi danger no mu no afi wo betimi di nso egu ne ho. Asata no tiase. Say a fini moody ya. Some can say electricity or entry and or exit. Say fini moody. Say fini moa. Betting ya saving a life. Even say sad time now so ni mono. So what me a doom or source in temper. Betting ya survive it. Okay. You are Colabia or how no sa. Wow. Even though we're losing a 9 million. Yeah. Electricity. Akrabe a say. 13 years. Oh. Awe lusu ne saba ko ne 9 mienu no oda so te ase onu ankasa de obeka cho se we hu de esi ye it which means electricity ni realm mu a you can lose consciousness and correct nti weni enda wo hu so bio nti obehwe ho wow we hu de ye bio nti sa nioma ni timisi nti se main source ni hia ye pa na afi woni pa ko no wo maamefo ne papafo ye wires ni eyi ni ya ye hwe ye won kwala wo fie ye hwe se ma enema bia pie wire bi be pie me hu obi a o painti keke na o painti obi fie o na wire no aso ni mu ama ye twa ne 9 mienu nyina ene ne nsa mienu nti ye hemfa no de bedidi nti ye hwe se electricity no omo ye wire ni bibia na ye ma expert fo nso nhwe no mo hwe sa anema ni nyina ma ye efise nkwala wo fie socket nketinketi ewo efom no obetimi di ni nyina kwosoro anase ebetimi ama na sie sani asa akwala aketuwa bi ho mfa ne nsa enkohye mbo se nkwala omo ye curious nti bo ho so de ne nsa kohye se pena no de akohye sa tre no de akohye ba se wo soro na endu ba bia ono be wona ontimi emfa ngon kohye na fe ye ne nkwala no so be kasa maame ana papa adie we na mfa wonsa enko ho wo beba no no gina ho nti wo na ese wo protect saa wo ne ama no
efisɛ ɔno de obekɔ akosom nti yɛhwɛ sɛ yɛ electrical gadgets ni nyinaa ɛyɛ nneɛma a esi yie a yɛahyehyɛ ne yie a ɛmfa owuo ɛmfa mbrɛ yɛn mba anankasa yɛ ankasa na yɛhwɛ yɛn ho so yie ɛwɔ electricity ho sɛ na mekan yɛ no ne ho yɛ ho pa yɛda se ɛdɛ so nti bedɔfo yɛntie ne yie ɛna nursefoɔ ne adɔkotafoɔ pomdun adwumayɛfoɔ ɔmo yɛ adeɛ sɛ na wo kane no we just waba consulting room nso hwɛ ɔde we nyina ma yɛn kwanti ada na wontie ne nyina mfa mmɔ yɛn ho ban meda se sɛ wo ne yɛn esua adeɛ na wotwe mu wɔkyena nso enkwa hoden ɛwɔ hɔ asa ka yɛn ho yɛbɛto so ne ahwɛ ɛhyehyɛ no mu bi nso kwan yɛbɛfa so a ɛba yɛbɛbɔ yɛn ho ɛban mede ase dɛ ma Endpoint Homeopathic Clinic one munti ɛde edi sankɔmɔ ifa number no wɔ 0244867068 wɔkyena nkwa hoden wɔ hɔ a ɛbɛsɛ hyia